Medenchia efri onyame ho ebrel. Aye onyame pe amana watching ako apro. Abeto ye. Nijiri yese bibi ekoso kama. Midi di Adwoa Mensah. Na mi show. So de bia woje mre na wo hwe me. Ene nso ye ba be di nkomoni adwendwen asem bi ho. Ene ye behwe asem bi e wo nyame asem bi. A be me hunu se enye amane ana wo hawa e ba yeso nyina. Ena ifi obunsam. Ebi opa na ne ayaye bi. Ena onyame e di asotwe ebreye. Nse Bible se boni akatua ne owu. Onyankopon adom achede ene dankwa. Ndi ka me no ye boni dia ka straight ka senka ye wu. Ndi bia no wu na ma na asotwe bi ene ba. Ye hu ne saa. Bo mu ne ye ne nam. Ena obi na abo medua. Ena obi na eye me e wo ho menka se ni ho. But enas me mama dwen so akọ other side ho akọ ahwe. Your Bible mo David from here. Na wonyame suma odi fo na woka kire no se sei ena me de ba ba yi. E ma David hu se onyame ena betwe na so. E ma ne sre. E ma ebi ba no so. Ba nyame no ade a me pese ne wo hu ene se. E po se bibi aba so esan wo boni bi. Mfu so bia. Oye hu bure jase. Oni ba ho so na ko na ni ma ko de beche. Nti ya na ye hu ne saa. Se amane bi na se wuna mu first na woni ene wo hu. E bia no nyame na aye. Amana kwan, amana paso e san emra to bia emre bi atwam. Ye ne e boni bi ti. Ti se ko na ni ma obehu mo bono de achew. Na waji wa fisa amane no. Enko Exodus chapter 32 verse 34. Na asiye ho asembi wo wanne me pese ye hwe. Osina afi ko na koja oman no kodie maka ma kire wo no. Hwe me bofo bedi wani. Nanso da a meba abehwe wo no. Metua wo won bone esoka. Ehwe English no. Or say, now go, lead the people to the place I spoke of, and my angel will go before you. However, when the time comes for me to punish, I will punish them for their sin. Last week, you me said you're more force Aaron, money ya hunini ema woman. This harmony, and a unyami eka, Moses has said ama woman. Na, was it Odomba Tosa Kobosha assassin so? Obama Nabofo a diomani, oh, Odonyame. Na, a minute or so between Mosoka. Or so between Mosoka. Nti bia wo wakatua na abaya ne adane amane yu. But ye nyame no usungu no so awode beche. Ono anasem na aka. Nasem na aka se kan yembo ne kira. Wo no kwafo ne tinini. Nti se enne wo so wo betua wo soka. Boni bia mire bia wo ya me na twam. Nti no na wo tua wo soka ya. Konanim nenya enuhu maskapai muka na wode beche wate. Entina wona ni awreho na emu. Entina wona ntenetere wonsa. Na we de bia na fiefo no wonnim mu. Wow, wonni ma bia koye ye. Na edi abrew. Saa bone so ka no ebi ne de hi. Ebi ni se wono mansa na wakonya yare. Ebi ni se wo smokia na wakonya yare ewo blank mu. Ebi ni se wo boy dwamanya na wonya yare bone. HIV ana STI gonorrhea yare bia STI bia ebi ni sa waye bibia ama hu sunsanso bia ba so nyame na etua so ka aso se wo sugu ne so a cancer no be sa yare wate wo sugu ne so a HIV no be ye fiu so wate wo sugu ne so a se de wano mansa wenya kidney wenya liver disease no be ye fiu so wate ye nyame di bibia ni ba so ni we ya mu bro nyame nti enne wona ne nkasa na obamu so be hu mo obeti wo Bible na obejiwo na bibia aye asumdwe na wade wo hu na watimi asumdwe ena asem ne etietia Yesu Kristo ene kwan no kre no ene han no obi nkwa agya nchen age se wona ne so nti me sa hwe na kira kwan na o medi hine wo wakom na obeku se obeya abode foforo nyame shall be bri dasene ye besan hia adom nya kese ba